Abusua me bobi akwaba e de baba Grace TV so gidi se twedi ampo nyanko pantom obia ho ye abusua be sira so be kan ho on by Grace TV subscribe ma me wate let turn notification afi wa share ama ho front so nya bi ahwe me so obey enti nyame hwa na wonya so akoma so ade enfam abusua ayi na yinim ensem wa yedi mu nkomo abesa abosome wotwene which is the aftermath that remember wachi ensem wa de achi ade esa e tofom na yetu ne sira ni abasa bebre na akoso na eno na ye maame Faustina Fosu aba abonten one ba media aye interview ye maame Faustina Fosu interview no o kasa na o kire nsem se ono kura du baabi o ka de kire eye empanyufo ya na organize that room by ye funeral committee member ba ko na abo call say onya abutre na nka omo ntwen kakra ansa na afi o ma ye yie no se nka omo de be ko na wo twe chikura na bibisa that was before anon ba be that room by ye 13 December. No just what catch them mpanyimfo no. Omo anfo omo adwen ama no. Omo anti. E na omo to course akwaye na mama Faustina Fosu kire se owo nsem se dru baabi no. Na nka mpanyimfo nya abotre. Eto omo bo ase. E ma bi omo de yie tu yie ansa na omo ye yie na nka boy. E ma bibia ya asomdwe. Biti asana na mse there be ene asema mama Faustina Fosu akan. Ene ye nsem bi a ya ka no mre bi atwam. Na ya boss wa in fact ya course boss wa na bi kura ni nya asem ho e ka bi kire se yes ene wan se e be kire ebusua panyin anase yes abre na ebusua panyin ene ebusua mu nipa de omunye na yenye busua ne ye nsem twefo nti ye ni yele mu ni nya ma bibia enkoso ebusua ena akwa aba be sa abosome miense kwa abosome na echi ye ma me Faustina Fosu de atosuo na se mo kan na se onuko duwe o ka chom se omunya abutre mo nye that lumba ye 13 December and come to mboase and san o nyina ka bomaye so any sanity dia any na ofaya poku ma me akosi abrempoma na adoma ene mama cha na ebusuafo no nkae wo won nsem wa na wo mo ka no mama Faustina Fosu vindicate yo wa ma obi ehun se ne wo nsem wo ka no na wo ko afa bi oni o mo ya adwen na wom sa na basa nka beboa ya bre wo mu asabre yi na echi adwen sire se yenya abutre na nka bibia nto yi ansa de aka bi ato aso na mo yese omo ne yenya adwen e betu bi de ma na ye no ene ma Faustina Fosu so abeka the same thing no ti wono so ne nya adwen ana abusua everything showed say proud to say na funeral no be baso 13 December no all was not well within the family bibia di adanse and there be a kind of references of Obako, so for Apostle Quartner month. Mister the Safo Shemia, obedi one dance. So for they can say, Sabre proud to 13 December year. Then you can say ye in basso. Now what you want say there be yes, you will be winning a quiet year. As she and say ye quiet actually ye could see in it. And the intimate will be a year wa bra. A funny a funka. Intimate will be a year, intimate will be a year wa bra. Bibia chese empape won chemu bi ho enti the first thing na nka was a baso so for no kan ne say efa ne efa bia nka bomu ni bia no mpanyimfo teacher obusua mu mpanyimfo ehwe na wo nka fa ne efa nyina mom na obia nko benkrom na obia nfa akoma pa ne odon territory na wo mo de hye ne Ghana ma nyina de hye no ne chi ya sumdue kwan so abra ohaw ne amane bia ma chire bi because you know, I be Kenya miss no credit one dance say. Court really won sense. I think on the 28th of November, and a court kasa de fan. Court kasa de fans and say, okay, ye mama akosia sewa, any ye mama or do bring you na here. Tell me now, kono monko ye no. After court really, you bit no cry when you anymore. Within the two factions, ye mama no emieni. No cry back pe. Bibia chese na pepe ye ni manasa na asumdue ni e fani mi no. It's how then do you do a funeral? Ewa abra, a mammy no a course scratches on aye, the way Yamidi ana here. Pepe in your montem. How do you expect, say, Yamma no meaning in Albert na yassi? Etimedia come upon your dark territory. A see almost this year, almost can say a court to come. Ewa abra, pepe, and I say, Ewa abra, and see any of Dobia Mahomentem. Now, yet den ya. And I'm saying, I got to Abentino, not Ben now to me in which ye yentino. Then I'm not something that's why fresh, that's why I'm mono. And Tia Busia, they are not mean as a poby beho. As soon as the woman as probably a tia bentin, or bentis woman as probably a tia sumisi.
enti senka no kura no a na ye just 2 weeks after say court wa kasa wie no na nka wo se mpanyufo mu se da bi saa bi court kasa wie na otwe mi ntem no me na se po bi be wo ho enti nka ye nto ye bo ase na nka ye nka me nerves da ye ma akoma nyina mra fom na entiase ye mra fa na ye fa nyina ntem na ye nkonko ye yie ma bi anya asomdwe eno ye baako aside man de no me kire ye ma me no me sere me ka ho say the court ka na me ka na say I know say appeal be koso but the problem is appeal be koso I mean court ebe overturning the higher court ebe overturning the ruling of the high court in there we are binded by the Kumasi high court so on the city eno na nchen that lumbe no yanom ye mienu na me ka na ho ye ma me akoso abrempoma and ye ma me Faustina Fosu proud to say ye ne beba so ye gina ye di ho adanse say ma me akoso abrempoma de o say me nua be ma me pese na ye beba so sesi asanse me nim de eku no na me pese me ye nhwemu hu de eku me nua be ma no ansa na ye beba so abaso e ma no kra ne kan wa man tam kese mpo bi pie mu ye gina ye ka ye di ho adanse enya fe na me say bo mu nkro ma daroma abo mu ase ana nia ba ko akaka wa me Faustina Fosu de o se da bi de asabe me wo fa na wusu aka me fa na kofi wusu aka no ye tachi say ye no mra so na ye mpa na kura be ni mo anim ya sanse ye nua no abre na bibia nto ntwa na asomdwe ba and even within the family the blood relatives and as a blood sisters of that lumba no po na mu ache ni aba pa ni gina said there ni kwan say ye ni ba so sa abre no ni aba ketwa so emra so ni mo anim ya na ni nua no kura abre ni ko ba bi mfa nto na onko gina home enti after senka obeka maani mi no abom sey maame ayakoso asewa ne maame odebroni no na nka enuafo nso kura emu ache no na nka wose ntoboase ye ba ema enuafo ni mienu no ye ka wo mu bom ema wo nyina akọ bankrum no nyina timi de odo ne akoma pa ata ekyira ma yesi wo mu nua bema esanse ye po wo mu akoye enuafo mienu mmaba mienu sabi ye mesreme ka ye maame no mienu eye denia obi a woni role ya wo play woni nua be ma abrabo enti won dimi nkan ye papa da lumba asem abra ubeyi maame akoso abrabo ma free because medical academy am reference sa asem no corporate science divinity I think say official da lumba YouTube page no na no church Teresa abebresa nyu no kwa ye fa so buy and da lumba e kasa no a o kan ya say ebe o mu bi adwaben secondary school sa abre no na Teresa man is kasa won fa ntu kwa na sika ne nso enti ono ani nua ba no your kind sister ko se maame akoso abrempoma ekoton ni TV se me nua ba ma makoton me TV na Jessica yi nefa so kakra wonya no so na akwantu obi a opese wutuo no watimi atu na aboa mo akoma so ade abem sabre yesi na wo TV a me ne yemiswa sabre yesi na wo TV a na nya asem ketwa but maame ya anwen bibia ho ankase bia ho nton na ye japade esombo osi me nua be ma no ho donti akoton me TV di ama no onye no won fa ntu kwa sanso na ye maame aye Faustina Fosu so eye denia ebi ono so woni ema bia waye de bo ani nua be ma na brabo ne mpuntuo ema obedu be bia oduri ya o my god na nya so mfa so na ade echi ade say ye bo ne di lecture man san and me ma say ye pe omo nua be ma ekurabe na efa no mu baako enta chire efa no mu baako akomanyo so efa no mu baako ewo me na sepo bi say da bi ni kwan se ba so na ye ntie na asem anase ya mpe kwan bi so ankyere nsemu ama na ante ase anka omu nyina amum ansa na mpo yi besi o kase ya kosie no afi krade yesi o that lumba bre enti en fa no nko no nko gina home eni ate na nsem na dos do tibi kra ka me ka start ye program ye bie foni na even from so kwa na that lumba bre yen kosie na bibia tuntwa yen kosie na nsensem na tuntwa nsem na dos do amanfo kan nsem do yen si na bibia tuntwa abusua. And then 2nd of April 2026, the year of our Lord Jesus Christ. You see Papa on the 13th of December 2025. Then say akabe say na otwe ene kakra na abosome 9. Enti bibisa over to you Jolati. And sensem ye to atwa na ana say to ntwa. Ebia na say ma Faustina Fosu dia beto si ono ko kan as do e kan say omunya abotre kakra. Ansana o mo si na grimba.
And I think we have all been vindicated. Yeah, and yeah, kasa there be a year sabre na be hardwen because entiasie nyama entie den anka sabi sabre na busu apani onto ne boase na anka won kan fa ni na mumu ansa. Then so binum ni ya anya adwen. Ena asa kwa ba be si ba bia gina yo. Ena asem kro no aye ka ho asem yo. Di mu a maami akosho me poma ye de bi osre mesre me ka ho. Maami akosho me poma ye se osre ye nya botre oso ye hwemu de kunu nia no onto ne boase na fa ne fa ni na anka mumu ansa na ye na baso. Na mo be twa na da pa ka bi chen na. Ene ma me fosi na fosu ya beto so. Enti afi won se na nya maami akosho me poma kwa na pressa. Na nya ofa ya pogu kwa na pressa de no. Na nya na adomada dimba na kwa na pressa de no. Na nya ma chana kwa na pressa de no. So, and the family has been vindicated. And I recognize you be the pantim pokra sa da no a. O je hwade wa on the 12th of December. Ya na ye efiada. Ya wo court. Na ko ba say court say o the injunction. I mean injunction na immediate family na pe no dia to so. Bia pe ni ko no fa na fe na nkosia na won tena se. Ensiesie o mo chi asem na mo nyina nka wo mansa na ma san ba January na fe dia ka bi ato so. Na fe chire akoba say o I'm say judge a variation of ruling no or the clause back kwa be count say monko tia 2 million Ghana cedis 20 billion enfama na na busuapani as at that time na to packs abra busuapani is an say was wa boka ti monko tia man na mo ntimi ankotua man dia the family head as at that time can proceed and do the funeral and court can as asem no se na ye mu a ke bi o mo free court ba no na court can as asem so we na akoma akoso na entiasie ni na the obedi ya di because court wa kasa wi edi kan say o ana ko share information say e dey injunction to so o ba papa shemu na human catch for pokunu mi na ni agye ni ade na prekope omodu fie be from so ya sound very judgment yes mo fa ska say ma nya sa bia e was happen nko no nko na ye ye mfa no prank house. Have you even imagined the shocker I mean shocker ma me akoso abepon be feel sa brain the shocker of Ayapoku be feeling sad. Papa should I mean can answer because we bring out chest when you even though a family confident, I mean can answer. The shocker that lumba nana adoma ebe feeling sad na adoma ebe feeling sad. Entiempo e won se court ka say an I was apani kone koye we ye ni ade. But ebia sabre no can not to pack betimi aka say. You know correct. We se court ka say me kon koye me ye. But we did say odone kuru ye bia mai. Enti meto me boase. Na matwen aka fane ye fane nyina abom na mati obi asem ahwese nyina ya akoma pa ebeta achi ne asi ye de hye enti pokot kan so obetumi akona akoye waye but not on legal grounds, on humanitarian grounds, on communal grounds no signal ye dwen ye nye homo brama ye ho ene ade no kan na betumi akase eno kre court akase betumi akoye meye because o man tinye ntua 20 billion amame but me hwe the back and forth ni ade ekoso and asa akoso and afi kwa ne nsem wa betodwa e den a me wo faase akoso abempoma obedi ya me nua ya poko obedi ya me nua ba gina jenfi that number ma me nua obedi ya eye me maame abenadoma onso bedi ya ene abusuafo nkan aka enti se sanete dia ko to ma me kwan se betimi akoye maye die nanso metwen na ma hwese metie mu na asem maka mu nyina bom preko ansa na ye be ya eko wa asa nka meboa because me say san ye me see ye I mean on that day that Friday baby na say oh say ma me akosia mpo obi ansi ne kwan say mo mayi na say ebi si an afaya poko obi ansi ne kwan say mo mayi na say ai obi ansi ne kwan obi anfa ho ma akochi no obi anfa credo anko to ne dan o dem say me mpie mayi na say nanso yen hwe nyame anim yen ka me kwenti on say sa da fia da ade be chama me menda me aye yi no ensem osisi yen shock am fam abusuanti won ka be nya hodin pa enya kotina yi na say yen ka me kwenti ho obi ansi omo kwan an obi ankyere omo maame akoso abepoma na obom so to KJ bomb to stadium be 30 minutes obetimi aba ofaya poku no was Sofia to stadium be 40 minutes obetimi aba no two ways about that obi anye ho achinye na do ma opakoso pakoso stadium betimi be fa na 1 hour kwa obetimi aba ma China so opakoso pakoso to stadium be 1 hour obetimi aba andokre obi anye ho achinye but ye be ka na kwa kire ho pa sa da no that's fear that ye chimi menda no
shock our family. Do you think say no commit? I mean, despite all this, no bet me nya hoden bi pa bi aba be say yi na se. And me say, we copy cry from lawyers no from catch say yes, is ya court to can you. No bet me nya hoden pa me imagine Christ have been can use the chom say dia ben you. How would they feel? Because na omo kubia aye di ombe ye bia. E shase afintam kese Sremika omo kan tam kese wo court. E me kwa na no manim ene ade bibia akoso kama say the sister. Afei, bes da bi nya hwe. Still na despite na no nsem omo kan na akwa. Me wofa to back just say ye na no be. And it means some for Ghana brand question. Or resorted to the last hope or resorted to Ghana brand. The Ghana brand Matthias, Yasama can go to the Jasia Tusu. Now for die home by a don't let me know yesterday be a year for one Monkofa at Monfa at the close back over Kamunja 20 billion. And man that to pack. Yes, I the uncle and have we even considered the shock I'll be go through Sabre? And then akwa bebe na akwa yes oh you see that lumba and send to be chat na wa bre na to be anto ntwa 3 months ni akwa bosome na aka be na kaka na bosome na ense na to atwa na ase to ntwa enya fe go na aduru bunu because sentiase by odon nka mo by fa nyina ntem ai no kre se me di meni mama mre but empanyufo anyone na waka cha se busu apan na wotumi matiase se mpa busu apan na wotumi kura no a means na bibia be say senka wotie na de hia asem wo ka na wo gida aka bom yese bia tinchi na wontie omo de na onto de mu but nka wontie na de hia na asem wo ka na wo nyina nko benko nko consensus so de be ya wo nyina de akoma pa odo enka mo ne kure ebe boa na ya kata ye papa ye chi asompi mu means senka nsensem wo ebe nka eguso e pa because senka na to ne boase sabre na to pa ka busu apani eto ne boase ene wo ka wo nyina bom wo nyina akọ benkuru mu a abusuya anka ye den ya enko ba so wo siefu na buga akotu because abe nyina ate en wase nka bomu aba wan na ekọ akotu funu obi enya adade so akotu funu tinki bitumi esie papa yi ewo omade sie se ye pa akoso se ye oko eye eko etinka ye nkonko sie woni fie ama nya se sie abai ya da sabre am no kasa abusuya for that so etu kwan ekọ gogo lo ma hin fie bai kasa ama ni nyanke ni wo tinka be bu abusuya na mu sentwa antiase bai ena omu na aka bo mu de koye ni oto esi am egia ye papa ye sie no adeshi esie se de sese ba esi ko sie no ni fi atisi ya gbogbo lo mama ne da ho a omu nyanka ho asem ye yo and aban mu de kran so nyama me kire se ko ba se menimu ade be de ko ba se sanitation officers na ade hwe na be ha adwia no so kwa ade nyama disastrous when na ye de abra busuen sentiase ba ahase no and the funny thing that one was no na kan ho bo mu a anka sa how ni amani nkeni ho kanya ne se busuafo ye to omo sere ni abasa na omo kwa na omo ba na omo sene ha ni ade na amana ba ye bibio ho yo bi di pass se ye busuafo yi em se nkan akwani abadie na wotwe bi omo kon kan ba ba de ho enti na ya pre ye ho sie papa ye na yi ene ya na se nke ye twen mai kan funny thing na abo mu a because e kan na chese na to pack chese de nti okosi efu no also one can be also from the business of work to. The day I buy will be so good from. If you can so good from because also but so names will be crack anyway, but me not to pack as all kinds. So be can so good from because if you will be also persuaded. Or just one ma kwaya ma na anye. Ntinka we na to be twa ke be ya sudie se to ye boase. Ahombrase ne wo dokwan so. Sanse mu nyina mo ya ade baako. Ye de ye wa abonten na papa ne ho donti na nsem ne bi o wa ekire ya dwen ho se nsem twefo ena mu nyina mo de odo kwaso eka bomu eti obi a how address obi a consensus na mo ko bankro mu a ankasa gogo lo mama ne nka ma keni ho eno na nchen anka ye papa yi na yi ebi anka be chen de ye course e wo komasi said the city because ye na menka na no celebration of life for mama akoso asewa hwe odo ene akomapa man for the better chi ti sa domi nyina ba be ka ye course okumasi ho a do okumasi de na ni pa honom yes no two ways about that but them say some for cry Mr. Meka so mo pedo na nye yati as for ti ka sa domi nyina ba be actually okumasi heroes park ba sports the brand that lumbe ya
Yɛgye ne sɛ nka bɛboro so na maame akɔso abɛmpɔma nie ɔfa yɛapoku nie mama China nie nana abena doma nie obiara abusuafoɔ obiara nie ɔfa asefoɔ nie nkɔyɛ akamfoɔ koraa de yɛsɛ ɔfa bɛwu ama yɛdi adeɛ but yɛn ho ɔfa asefoɔ bi a wɔyɛ ase amena bi wɔ hɔnom deɛ but meka ɔfa asefoɔ mmɛmɛ ɛna wɔn nyinaa bɛta akyire mu a ɛkɔɔ so a kɛbɛyɛ fɛw kɛbɛyɛ kɛmɔ anka menka asa deɛ ɛkɔɔ so Kumasi na nyɛ but then na anka bɛyɛ yie akyɛn saa ɛnna yi ne yɛda so ate baabi ati o ɛna maame Faustina so de abɛto so nti yɛbɛkɔ so a ne asrɛ mpanyinfoɔ sɛ mpanyin si akyea ne mu yi ɛsena bɛbuo nyinaa yɛbɔ mpaeɛ sɛ nyame bɛyɛ atom na waka abusua nyinaa bɔ because menyini sɛ saa da no ane yɛ papa da dum bɛyie no maame akɔhyɛ repɔn bi obiara no ɔnyɛ okay daabi ne ho na ne ho ntɔ no ne nua bɛɛ ma yɛ odi n'akyi yɛ a mesi da biara sɛ ɔyɛ aberante na wɔ big sister wɔ anim a ɔacte as deputy mother ɔnyɛ okay na ne ho ntɔ no so but na akɔba ne saa ɛna metena ase paa because of sɛ wɔsisi yɛ nneɛma ɛkɔ so no I understand it so well perfectly well ɔfa yɛapɔku na ɔnyɛ okay na ne ho ntɔ no nanso na akɔba ne saa ɛsi wɔn nyinaa akɔ so na saa brɛ akyɛ sɛ anyɛ obi akora yɛsɛ anasɛ obi akora hu sɛ daabi ɛkɔba sɛ yɛyɛ de sɛ yɛyie na ne nuaba people no firi afinkuro mu ni ha ne wɔfa ne maame firi afinkuro mu ni ha ne maame nua a ɔne ne maame firi afinkuro mu ni ha ɛbɛha adwen na sɛ yɛntie nyinaa ne kyɛ sɛ yɛbu ne nyinaa nimti akɔ so kɔyɛ ya ɛsono nsunsuansoɔ ne deɛ ɛbɛɛbɛ yi bi a adeɛ kye adeɛ sa ne nsɛm yɛ degya ɛna sɛ si a maame Faustina so de abɛto so yo ti yɛka bia no nkyerɛ sɛ bi a obi ɛna kwabena adai wopɛ obi fi asɛm aka ɛna sɛ daabi ɛna papa yɛ public figure yɛdɔ no medɔ no paa obi ɔne me bia no sɛ medɔ ɛne yie mu na meyɛ hwehwɛ and ɛyɛ na ɛyɛ sɛ saa nneɛma wei na ɛkɔɔ so no a lot of people see nothing wrong with it but meka na mabisa wo sɛ wode ho hyɛ maame ne maame akɔso abɛmpɔma tebea mu ɔfa yɛapɔkɔ tebea mu a ka wobɛyɛ okay ka benya ahoɔden koraa sɛ wobɛsi ayi no ase yes obi asi ne kwan obi afa kra do ankɔtɔ no prim sɛ mɔma but woyɛ sure sɛ nka benya ahoɔden paa sɛ ɔkɔ dwumadi no ase so ɛduru baabi a moma yɛnka nokora nkyerɛ ho na yɛmfa wɔdɔ ɛmmoa yɛmfa wɔdɔ ntena na biribiara nyɛ bɔkɔ because saa nsɛnsɛm wei akɔ sɔre du baabi adwui na nka yɛntoboaseɛ ne ɔdɔ kakraa bi ɛne sɛ yɛbrɛ yɛn ho ase yɛbrɛ yɛakoma ase na yɛte ade hyɛ ase ne nyinaa akɔ bɛnkurom anka nsɛnsɛm wei sɛ nka to atwa ama yɛ focus on other content atwa yɛn ho ahyia wɔyɛ man Ghana ɛnyɛ ne sɛ nka yɛdu baabi adwui o but mebɔ mpa yɛsire nyame a ɔkasa ma po asɔkye ne yɛdin sɛ ɔmmra mu na ɔnkasa ma po asɔkye ne yɛdin wɔ abusua no ɛsiane sɛ yɛpo yɛmpo ɛkɔ ade hyɛ busua wɔ paako so ne so tɛ ɛkɔ ɛda dum ba abusua and abusua no bɛkɔ so ayɛ abusua yɛ celebrated abusua wiase nyinaa bɛhu ɔmo na adeɛ bi yɛfa abusua no bɛba mmɔnten so because ɛyɛ ɔbrɛmpo abusua wɔ firi mu ɛyɛ ɔkoko dam bi abusua wɔ firi mu enti na mema abusua bi a bibisi mu ntimi abɔnten because menye obi a tina bi a wa wohwɛ me wo abusua bibisi mu ma abɔnten sanse bi a yenya duru baabi a dadu ba no duru ya no ɛnam sɛ Charles Kɔdwofo so dadu mbɛnti ɛna ya ne basa tie sere nyame sɛ ɔno ambrɛ mu no mɛkasa ɔma ne nsa so abusua no na mentimo ase ne mpapa mu bia no ento di na nyame no anka abusua nyina mu na wontimi nkonkɔ wo manim esan say that lumba abusua and anything about affect abusua affect the image of that lumba and that is why you know I bomb pie say nyame na nkoso a na wonka abusua mu na befit the status the pedigree of the late Charles Kɔdwofo nim say nyame be na bibia ya so yemi da say oje bre na wo hwɛ me din de kwabena wo misrɛ na de dedican obehwɛ ya na subscribe my fair by Grace TV GH you want the bebre ya yɛde ɛbɛsom wate tikan ho ne nyini mom sɛ nyame nti ketewa ɛbɛyɛ kɛseɛ ɛde ahyɛ ɔbɔ ade nyankopɔn nti ɛne wonyam kae sɛ nnwumaku bi adaroma ɛna ɛsɔ yɛasene mɛde dwumadi bro de kan Obi Trading Enterprise wo kuma sɛ South Interest Junction o pata de papa o pempo papa ne perfume papa dia and one Obi Trading Enterprise kuma sɛ South Interest Junction titu meka na kɔ na kɔgye na bibia nkɔ yie ɛmfa ma sɛ perfume no ɛna mede gu me ho kɔ asante mampo bijina mampo no obi afrɛ me from amanten atebu bi yaji kwa me dance wate me perfume no Obi Trading Enterprise. South American for Better Grace Financial Services. Ghana for more America Canada. Number one insurance group, number one financial group, and a Better Grace Financial Services. Open insurance company be the one batano. Now American Canada. Next time we call him now on show there. And one Better Grace Financial Services. Now I say no miss car now pension na ko ba se o hiska.
on betam sika boom the amount sika boom no tax free on pay we na dia na pay sans na dey o sie sika na man da so na so how na amane bi ba na no ntimi nya adwuma bi ma don't worry at all omo abehwe akopem se obe nya me dia no ma hwe o man so akopem se o ma ebe wi su upon college on pay we na dia na pay sans na make am for recharge automobile so dia ma busia ina na say ye ka say recharge automobile sa says ya Ghana for bi no pay mesi kumasi ya obi pon adwuma no mre no wotwe okodu fie na agba anopa no num na se ogina akwa ho saa bese don hwe bese nkono na ogina obi mehu bi abusia e na recharge si kwa na Ghana for bredodo obi opon adwuma so okodu fie no chese bi a ye panacho enti recharge automobile si omo de cars papa ba na de tiene se kakra bi ekura obi a ko recharge automobile sa ombeji na wa ma car se fatal oso no de obenya oso no car kakra bi ekura obi a na so de abobia se be ya opon adwuma be ko fie ntem na wo nyina ho ama de anchen ama fufu kura anse ama komenko afinya no nko a ebia wo so kura car o yisu car na apese wo ton car no a na bia wonya tofo akọ recharge o ma beje car na ton ma na bia ye kama so wo akonto wo so na apese wo diska ana so apese wo to car baga na nko ya be fa so bia wo to car bre o maame o papa unia bi odofo bi amisro e ma ne hawate for recharge automobiles o ma be assess na to car dia ma asundwe kwan so na bia ayeye na bia ye boko umpewe na din na open recharge automobiles kumasi a omo e askwa the arc and I think kind so much more of head na say any omuntu na mo na bibia enko yi info me dan say oje bre na hwem dey the covenant so nyame nka ho na won tena nim cho ebe pa me be hia me do pa anti chon si wate makra bye bye.